Therefore, Yamobibia, Jumobibia Kwapa, the African History and Heritage TV show. And as also for historian Dr. Kujajima, and a Sabri Magia Kumei. Na ediene edapono so enera yebehia ha brekum onwasemi me bai na nanom enai so ne wonom ebedi ehonkomo na nsemisa no amikruchire egu krata so no mantumi amisa na nanom ni nyina ena ne etoso mienu historians yaduma no se ne yesitie no ye the archives nkrata na nanom atwetwe agu aban mu ene ye aduma enti yeguso aye research no se yenya krata bi sa no a esese yesamba na nanom nchen na yebepe ni interpretation ana emu asetre eno nti ni nyina ka ho ena enedai historian Dr. Ajimai masan tufa aba na nanom nchen se nsemisa no a mibisa ma ekaaye no eba na ma bibisa na nanom na archival documents bi so a mensa kan de a kire omo na nsem ewom no na nanom a kire yemu ma atiefo adofo ne ahwefo wunyina mo atibi na mo atiase Orofo ene yeda edika na wo ba ye channel so abo modern aso be subscribe no wa share na wa ma atifo ne adofo nkaye enya kase bu emu chefa na ne mena na nom osahene asoma agiman sabia oye brekum konti hene ono aso na ye snase hene saa so na ono na tim fimfini hai Bama gramo kama pa. Ena yana na sabi nensa ni fanso kai. Yana na kraso hene. A ni dinde na na boachi amankuna chian. A otoso miensa. Ono na ye kraso hene. Mo nim se brekum akonwai. Kraso fo edimu akotene pa. Nti oye brekum traditional council abakuma hene. Saa so na osanye kuraso ehene yene nana mienu no na ahia ya sabre yebedi anobabai entimenche ho no oda roma mekome na nanom chen na makwa ha chiabe wiwie na se esambe tram konkon nuasia yede nkomobo no ahihye so nana we de oda roma wakwa makwa hati ya u pia Orofo subscribe na share na ma tifo na adofo nkaye enti kase boibi nana ensemisa edikan no eye document bi a mensa ka free archives unim say historians the archives mne hone eyeye fie ye office oye history no wanko archives dey anate say onye historian papa asete say obebo team na wa twira asem history for nso ye moye team entwira asem history no to say law enti abakosem no we believe in evidence ne wo ka ho asem no fa ho dance di ebra wo hwe table so wa say nkra table so sa na ye djuma no etie nti huhu se mapo am kita nkrata na adwuma na emsua na university no eno nti ena da bia nkrata ekita exam ye huhu se dia na enim se ja aban krofo mo ba beti yako oh da bia na sakrata we binyano wo sunyane archives BRG 1/2/106 Etwinsem no or say the tatene was no or say brekum native affairs honam kotwe free na ye krata bia na nanom brekum for brekum na nanom atrankunya etro no 15th August 1933
Sabre no a abrofo eba ye kwasi broni ebetintim na heni ewo ha. Efri asuo pra no aseko no de abrofo no frɛ ne se ɛhɔ yɛ colony ene chim no keka ahemfo no nyina bom no mo ete provincial council of chiefs edema won. Ena the former three northern regions so chemu ena frɛ hɔ northern territories. Ena ebeka ene Asante region ene kantete bono ne ahafo region ahafo bono ne bono east. Ena abrofo no eba ase sabre so na nipa no no so te se le ye beka ahemfo na bom ne yate ya kama bom ne ya mo one region se ebe ya ahenie no ebe ye fofo amayen because ye kase ye cheche regions no dwiribira region bia se de regional minister ko sabre no ye friend commissioner ye den very good provincial commissioner ye de ko ye ntimi ne sa enti adehye nananom amowo sa area ho no bono ahafo eni Asante monka mo homom na momfom ahemfukuo a ye frene confederacy na din a ye de beto so Asante confederacy. Bunu plus Asante. Very good. Bunu plus Asante na edin a betu su ya very to sanete na ekoba sa no na come titri Prempeh the second ono ne pension no cancel Asante no say agu because abrofo no mo baaye no mo be ko tia ye echi Prempeh the first ne ko 6 years obe 1924 no baaye wa wu minimum be dina ko mbe ahemfu ye obi atete ne ba bi nem so Akra mem so mti Kumase nyem Kumase hene na o ka se enkofa ye nkeka ye hommom bio sa de a ene ye gise okọ bisa ahemfo no a broni obo be manhene no wa pagya be no se okọ bisa be gitum dia yina e be ka bo because sabre na Asante na gu we na yesuma abofo mane ba brekum ha na nananum brekum atrankonya aman hina anasa ahemfo wo mu sign sa akrata we kitami ekobe 66 or so brekum ahemfo mu sinsan yes brekum ahemfo abi sinsan sa akrata we o man hene brekum nana kwa mpoaten o hima brekum akua me ya hene ena nkwankwa hene brekum ya okuma kronti hene brekum amokojo kronti hene Kofi Eboa kronti nkwankwa hene ya wamankona amadi shemutio ya wamankona akwamu hene brekum kwabna siedu akwamu nkwankwa hene Kwame Asoma adonten hene brekum opon yawo adonten kronti hene Kwadwo Nyame adonten nkwankwa hene Kwame hene oyoko hene brekum kwakunsia oyoko kronti hene Kofi Aboagye oyoko nkwankwa hene Kwakudate ankobia hene brekum Kofi Eboa ankobia kronti hene Kwadwo Antipem ankobia nkwankwa hene Kwaku Amusa nifa hene brekum Kwaku Diewuo nifa hene kronti hene Kwame Anini nifa nkwankwa hene Kwame Ansu benkum hene brekum ya amankwa benkum kronti hene ya Ontamu benkum nkwankwa hene Kwabran Trembe twafo hene brekum ya Wanto twafo kronti hene Kwame Yeboa nana dino edoso pa won se wa akire ha nyina meka se me bobo ni nyina ade be san enunti asema mekan nana bi ewa Asante region no kra wa bedi ho dance ewo video bi mti producer fatu so yenko nenko tie sa asem no anana no o kan e krata emu asem eno anana no o ready ye de sambe transia ye de nkomobo no ene asemisa no atwa so brekum he o chiame fatu mempanimfo anim se obia emfa na adwene embra o chiame nananum sede nana esie no wo se obia emfa na adwene mbra
kontiri nana asema otumfoɔ de ɛsomaayɛ no deɛ mene me mmeranteɛ ɛseɛ ne sɛ yɛn deɛ yɛyɛ bonofoɔ enti yɛpɛ sɛ yɛfrɛ yɛn bonofoɔ na ɛnyɛ asantefoɔ saa nti nkabomu no ɛho nhia yɛn yɛne oburoni ayɛ ɛnamfoɔ ama wahwɛ yɛn so mmom sɛ oburoni ka sɛ wabrɛ yɛn na wayi yɛ ama ɔma yɛn kwan na yɛnkɔsom adweman yɛ a wɔwɔ France sɛ yɛse yɛne Kumase ɛbɛka bɔ mu a na yɛboa kontiri akwam nana me nso mene kuronti ɛyɛ adwene ma abɔfoɔ no ɛnkɔ se Kumase hene sɛ yɛasantoa kongo no yɛn deɛ na yɛwɔ oburoni afa ɛnyɛ ɛnɛ ɛne yɛbɛyi no ama afei efiri bonsu berɛ so ɛna yɛn hene Kwasi Awuo ɛne Kumase edi mpaapaa mu ɔbɛɛma ensie nsuo mu ɛna waham enti yɛne Kumase ɛyɛ kora ɛnyɛ yie nana ma Kumase hene ehunu sɛ yɛansom bonsu kwakudua ana prampo dika ɛnyɛ ɛnɛ ɛna yɛbɛsom agyema prampo tɔso mienu adɔnten nana otumfo adesrɛ yi ɛnyɛ asɛm a anka ɛsɛ sɛ wɔsoma ɛma wɔbɛka deɛ ɛma meka ne sɛ ɛbrɛ gyaman ɛne wamfoɔ ɛka wɔn ho bɔɔ mu ɛtwe yɛn so atuo no ɛnyɛ Kumase ɛna yɛsrɛ sɛ wɔmmɛboa yɛn wɔfii yɛn na ne sɛ nti yɛne wɔn ɛyɛ koro a ɛnyɛ yie bio bra yɛfiri Fante sa ɛbaayɛ no ya na yɛn mɛma ahasa aka mu no atudura yɛde kɔɔ saa no ɛnyɛ yɛn na otumfoɔ ma yɛdidi toɔ atue ayɛ chidom nana me nso mene nananom ɛyɛ adwene sɛ yɛntumi ɛne Kumase ɛnyɛ koro ma yɛ din yi nyinaa no awerɛhoɔ akuta me brɛ gyaman ɛde ɔko ɛtentan yɛn no Kumase a mɛboa yɛn ɛnam Yesu ɛma yɛhwere yɛn mɛma mpensa ahanum bio Fante saa kyire no ɛnyɛ yɛn hene aseda ne kyiniyɛgo wɔpo kyiniyɛ no ɛnyɛ ne tiri na ɔde si ano sɛ yɛn hene prampo asama behunu sɛ yɛne Kumase aka bɔ mu a ɛnyɛ sama na ɔbɛsama yɛ asama do nananom monwene ho nifa mene nananom ɛyɛ adwene menyi ni sɛ aniyɛ a tirimɔden atwetweɛ ɛne animtia buo no asesa enti yɛne Kumase ɛka bɔ mu a ɛnyɛ yie brekum hene ɔkyea me wɔ hɔ nana me wɔ hɔ fato abɔfoɔ no anim sɛ ɛnam soboa hodo a meman abɔ Kumase na ɛyɛ nokore nti sɛ oburoni bebisa yɛne a deɛ yɛbɛka ne sɛ yɛne Kumase ɛbɔ mu a ɛnyɛ yie abɔfo ɔkyea me wie nananom video ya yɛkɔhwɛ yi mote ne nanai kan yi na krataa no paragraph edika no ɔse as for us we are bronze and have nothing to do with Asante amalgamation. Now, paragraph 7, Hanoa, also the Germans and Wams united once and waged war against us. We called for aid from Kumase, but Kumase turned deaf ears to us. Yes. We do not want any amalgamation.
Bronze and Asantes have nothing in common. Enti near nananom kae no. Enti masi misano se Brekum nananom atrankoya. Mo nananom e kan se be ye bonofo. Ye bonofo enti mo jetum sa. Na ura e bitum. Okay. Bonofo. Okay. Isan se nipa kakra bi ni fra sokore ba. All right. Omo ba ye no susu no. Omba tu nkronkro wo asasi so. All right. Ya ye che nipa no omo tibiri kuma asasi so a. Omo fra sokore ba ye che mu ha kora wo mu ba ko. All right. Tina ko no ya di kan chichirin dada. Okay. Eti ya gitun se ya bonfo. Ya na no fra sokore na bai. Okay. Omba ye so omo san kore. Sojafo. Okay. Soja ni de na wo kokko on fa nipa nko. Okay. Nti kona bras ne wo masa ye chikoy. Okay. Brekum so ye ne man ai dawo. Okay. Ye bunu man. Na mamram kakra na che se asokorofo no babi a mo betena ye na eye babi kakra bi. Bono asase so ye betena ye. Okay. Ye bunu asase so ye betena ye asokorofo no. Okay. Na kantiti na tumi nti. Na che so ma ye nse aso Brekum asokoro na nti sa na Brekum no ho dada. Okay. Ansa na asokorofo no ba. Na adehye bi no mo ho dada. Adehye bi no mo ho dada ya chichiri kuro ne kan. Sinase wo ho, abi wo ho, jengene wo ho, biada wo ho, fetenta. Okay. Kuro bebre. Ura na Brekum no po na ya capture wi ansa. Okay. Eti na Brekum de na mind dada. Okay. Anu omo ya bonfo. Okay. Eti nipa kakra na e ba ye no se bi ntimi mfa Brekum no nkɔhye Asante ase. Okay. Ya bonfo. Okay. Jitum se Jitum bonfo asase a betena so. Bonfo asase na e betena so. Nti ntimi mfa bono asase nkɔma. Sani a wokan yi, ni a wokan wo se o kan se denjrafo wo. Wa me ahen wa ye work bi o ha. Amama bebre, jamafo wom, techmafo wom, denjrafo wom. Okay. Akwamfo wom. Okay. Bebrebe. Ana mu nyina ma kan bo. Na ya kan bo. Se mo ye bonfo. Ntimi kese Brekum. Denjrafo Brekum denjra. Brekum denjra. Ntimi kese Brekum techman. Okay. Ntimi kese Brekum jama. Okay. Nti ye wo Brekum bono. Okay. Brekum ne de ye ni Brekum. Okay. Nti anama sokoro bae no. We so on betu Brekum fo na asetena. Nti ye bono asase. Okay, no betena ye. Okay. Ti abetena bono asase so ye denjra ni o. So ye kom ni o. So ye sokoro ni o. O ya sokoro ni o, o ye abi ni o. Ye nyina ye bono fo. Okay. Orofo subscribe na share na ma atiefo ne adofo nkai ntie bi. Na ne awokan ye mde ka ho na se abrojira ye koi kura no. Abrojira ye koi. Amanfo koi so obi efiri ha okọ dem naturalize. No kwasem. Me a British citizen. Sir. No the Ghana nationality no atwatwene ba bi. Sir. Ofiri ho bakura no ka se obepe MP adia. Yese je so court na okosi sane nationality onye Ghana ni. No kwasem pa. Nti eno de na America say yanko ho dan so o mai ko ba. Say America say kuru da o sisi na e manfra. Okay. British colony manfra for na betna ho. Ya chira America. Nke say we free. Ya nti ikuru no. Ni din ye de beto no. America din na so. Okay. Say Brekum so free na Brekum. Din na so e bono. Sa e bono. Sa. Okay. Wadia kan. Say Brekum no abeye akomfo abewom, dentrafo abewom, techmafo abewom, asokorofo abewom, asimfo nyina abeye bedini. Sa. Na bono no so abeye bedini because be bono asase so. Ntie ne ye bono fo. Timi go kansa me dentre ni meti anti ye dentre asase. Ye bono asase. Okay. Asase nan kasa ye bono. Right. Sa bono se duru ba bi ni se wukurum ba bi afiri ye bibia otimi ko. Okay. Say asokorofo a wo mo ba hai. Yeah. Say ye bibia sokora obetimi akọ. Okay. Enye nhyepo. Okay. Say ye kan me ya sokore. Nhye. Okay. Enye nhye do so. Okay. Say ye nansen say mu ba e franka sokore minimo. Oh, sa. Oh, ka minimo na me kokora me se bi minifia me kosi. Okay. Ye kwa owura bi ye frɛ ne boati. Fra sokore na betena na wasifi. Boati kumfo ye kwa. Ne na friend BB brothers. BB brothers na ho ne ye kotena. Me ne abusua fie se ye koyi na
o me de baji ko si ase mabushan fi ni Okay. bra me ya sokore ni Sa chero. acha na Over 1740s no more na aboko fi we by. Na over 1740. Ehwa na ye wo 2026. Getting to 400 years. yes me na nam kwa ya ngo wo disanity Okay. ti bura sa ase so nti ha bekum ye bono Okay. bekum ya asante ye bono Okay. na nipa ne bi le firi asante ba Yeah. ti ene de ba bi afiri de winchi de entuto abo Sanity. obetimi akọ winchi akọsra obusuafo omo Okay. betimi aba ha besra Sa no kre. Na asoma a oken kra no. Say Kwame Ahin wa edit book bi ne tatini Bronchampem Essays on the Society, History and Politics of the Bronx People, edited with introduction by Kwame Ahin. The article watchro say page 61 no wakanowa also the Kunti Hene next to the Brekum Hene in authority in Brekum and head of the Adampankron claims that his ancestors came to Brekum from Chechimai. The Benkumhene head of the left wing said his ancestors migrated from Anwanweneso in Akwamu, komu amanso also in search of cure for barrenness. That they first settled at Koraso near Drobo. Also, Nifahene, chief of the right wing, claimed Akwamu as the place of origin of his ancestors. Near walking, and Akwame Ahin so Akabi, as also said, a from my walk. And a credano me call Biadai. Biadam also a claim service of a danger for. Not just say from my. In this say, I have a board on Pemohadia. I bet to be assassin. na asase ntimi vanko yi ko Sanity, enti. yete bono fo asase Yete bono fo asase so. Nti Brekum bon. Yete bono fo asase so nti Brekum bono na me ka o se. Ye na osahene asoma ajiman sabi Brekum konti hina osayes na se hene. Ene na boache amankuna chian. Kwaso hene a oye Brekum abakuma hene. Brekum nananom atrankuya. Ene sabri ye twetwe enkomoyi. Nana me asemisa etosu mienu nso me nya free archival document we mu. The time one asanteman no guye no won say abrofo be gu asanteman. asasa Ena after Secretary War ye Prempeh the second, Prempeh the first, and no cause yes. 1924, and no, yet no buy. Yet no buy by 1933 or no woo. And now, Brofono, yes, say, okay, ye better regional House of Chiefs. Caneno, coast to honor a friend of Provincial Council of Chiefs. Provincial Council of Chiefs. Now, him for no yentimin chichemu, gribintino. Ahemfo amowo bono ahafo kantete bono ahafo ene ashanti no ya kamo abom se mo nkotena region ba akum na region no dina ye de beto no se asante na mo mfo nkabonku a ye be frɛ ne asante nkabonku asante confederacy yes asante confederacy abrofo ne create sa abrofo no ne create ba ne be pedini no e de bae kwato so wate ase they said north beto ne northern territories dini no northern territories na e abrofo no na de sa dini no e ma wo the northern territories na e abrofo na de bae and na Prempeh the second yena na kwam twitwi o kan so abrofo yi na asante yagu mo ka se yem fo mo nka bomkuo sa na tie dia mo nko bisa aman hene no a mabobo no mo nko bisa be ne obejia obeba bejoine yekuo no ayete no enti sabre no aman hina na abrofo no aboboni ena mebo boboyi kumase no kwantitri no ye man hene kumase abrofo ne bo no man hene
Kumase hene ofiri se kwam twitwe na edikan pempe the first kwa ofiri se ba na ye kan so ye Kumase hene wo ye hene wo Kumase division anko a Kumase division no na ne won se kwatwe ha division no na dini na asesa abeye traditional area nti amahene na abrofo na abom ama wo traditional area ene Kumase mampontwa ben be kwai kukufu nsuta kumawu adanse offenso ejuso aguna wampam no ye doma yes ena banda techimai nkransa obogu dinyase kukuom manson kwanta ahafu kukuom manson kwanta bompata mwanchi atebubu jama ndrobo abasi brekum mo bank asante achem banka nti aman hene no me 27 na wo say brekum to so 25 I see na je say abrofu na bo brekum hene man hene eno na mpese mbisa say bonifufu na boy man hene mo na nanom abakosem ewum sa bonifufu na boy man hene okay yo tumfo na boy man hene bonifufu na boy man hene okay sa tempo no na brekum ne asante anye dako ni ya beku ya ye betwaniti okay pamprao yes oko san oko boy tumfo okay yeti ayi I say say abofno ba ya brekumfo ye nkodi asante fo akini no nti kono ba first ni kono ba first ni eko boy ko bi a friend of fete okay home panimfo do ko ba mo do ko ina mu ti ko ye friend of fete dom frete dom na frete bi ama dom frete na tese kono ba ye no ye ko kono ba ye no ana otumfo eso mo di tiriye okay tiriye no kwaso o si tiriye no tiriye ko tiriye atete no be bread na pampra sa onje pampra ko a de me koyi nkofo nyina wu tuduro nyina me na mto e didi to ma tuduro nkofo am de on koyi wu na sese tiriye ade abre mi ho na be kuta mi tiriye abomusu tumfo so no be twaniti ade ne ba wow ende kwa na ebre kumutam eno eyentam eno na ebre kum na nanom clear letter we omukan paragraph 10 no also when our omanhene pramprao went to war and returned a disused umbrella of no use was presented to him being a mark of the recognition of his valor in war. Because the umbrella was worthless. Yes. It was returned by Pramprao Awomahene to Kumase. Yes. Asante Hene at once sent to kill him. Yeah. From that day onwards, we have cut asunder ourselves with Kumase, and we shall therefore recognize no amalgamation. Thank you. Ne okaye eni asante din eno ana mo na nanu maka no sa ti eni asante ni twaka bia bi from that moment that I time up to date eni asante ni twaka bia okay ti ekuro ne de ya bunu fokuru okay na adisheri bi de free asokore ba ya nti aya eko okay na kuro ne de ya bunu fokuru okay se kasa adanu wo manasa asen kwa ya cha nka asokore fo ba ya kakra bi no benya because homo no so all right ipa o mbeto o ma no over 100 no o mbeteke o mbenya betu okay ti yo nka o mani asasi bia okay se ya kan se se brekum ayi asokore aye kuraswa all right kuri we free brekum kuri mu say okay kwasu kuri le kasi say okay o mani ya asokore fo okay na mana kan brekum mana kan okay eti nana kwasu ko ne ye asokore fo mo ne ya asokore a wo di akunya okay brekum akunya so eti se brekum fo kwa costa ke se sa na ti a kwasu mo nkukuru nko anase ya top fence wa fa ho kora okay ya si asase so okay ni na betena dia ye put me to number bia ultimate na bia okay eti eye bono kuru all right na disi ni binum
free Kumasi. Okay. Eye bonofo kuro na dehye no bi e free Kumasi. Said the beer man from Brim Free, ayi, then Chirane, ayi, a chimney, a can human. The Chimman, yeah, Sabbath paper. Tisenia, Kwame Ahen, Professor Sabbath paper, or training, or Neatical evil. Every guess I see my making cat. Cat, we have some said out of the Bible. Say, yeah, historians, no, go interview. Book talk through. Sir, we from archives, on the crater, and yen the crater, I had very good. Into your qua, no wobisa, Nananum Zen, Nananum, a simbi to see AC. But Jitumpe, no one himself near woman. Oh, my print to be brave. We will be brave. Oh, my print. Out of 4 subscribe na share. Na mad of 4 ne a tier 1 kai inti kase boy. Nana na asokore adintima. Mosuma sokore hen. Yen suma sokore hen. Na abusia. Okay. Asembisi wa yitimi ko. Okay. Safra yitimi ko. Sa na yen susu asembisi ha yitim to mo nkra mo ba bebo. Okay. Yen suma sokore hen. Okay. Aha. Yen suma sokore hen. Ye di ho. Okay. Ndi ko yen man hene. Odane man. Ha sokore dane man. Okay. Ndi yen suma sokore. All right. But adishedi bi wa sokore. Abusuan no bi. Abusuan bi wa sokore. Ne ti o mi bisa sa no. Eno na me ba no o kan say o hene no yesi no a ye de no ekotire oh de tie ne say ye nyina ya busua ba ko. Okay. Nti se yesi hene wo ha e fe say minua wo asokore no me kwa akotia no. Okay. Ti e kotia no keke nye se bia e ko ma no ye bia. Okay. Sa na yesu yesi ye hene ha. Okay. Itimi frɛ no ma no be boa yi. Okay. Okay. Ti se chance o. Okay. Sa na tie. Akwet say domane akwam. Now do ma hene say oh yeah festival bi o de ninua oni ne kwa fokutu akwam hene na wakobo na amane na waba ono so ye ne dia na okọ sa na mo de na mo akwam dane man e na do ma so e dane man obi dane man e na asokore dane man okay asokore wo man hene okay ku wo man hene okay ni asokore hene ni si ku man hene okay ni be ku man hene ko si asokore okay ati ya busua all right ati pa obi atimi ko sra yonko sa yi ba okay kosino no nso be boy okay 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 na brekum kro ne de ya bonofo kro all right yo na brekum kro no de ya bonofo kro na me ka o say ye ne ye nana osahene asuma ajimansa bi brekum kro nti na o yes na se hene ena nana boacha mankra chia oto so miensa kraso hene brekum apakoma hene brekum na nanom atrenkuya ena sabri ya jakunya ya twitwen komoyi odofo minim se komoyi de pa na ensemisa efto aho ene se ntam edana me ba ha no kan se o kan brekum ntam no kan so korentam na o kan utun vontam na wo hina o nsom no na ye de na o kan ntam no kwasem nana ani breba ntokwa ne formula okay ani breba wo frɛ wo kan tambe esum na nipa na tima beboa na sɛ atima kan wasama ma okay ti le kan tam betima kan slim fontam okay wo mon tam betima kan doma okay doma ntam me kwa me ka sɛ brebi ye ne me yire ne adade ko kan yoso sɛ yoso entam ti kwa santoa enti tam afi sɛ o kan hu nipa na be kwa akɔboa wo ana no kure wo na obedi obetra sem no so na waka ma aka na nti na ye ka santa ka so kusi anya si hine okay tama me kan ye no me kan se nipa no be o no kwafo a obetimi aka se no kure wo ke mu no aribe aka no kure nti na ka santa no wodi wani to na o he hina o ka no kure ni mu edura asembi o ho sura bodi se ti na ka santa nti tam de e bo ni so na obetimi aka bia utim kan konche hene ntam
Gundunkungu. Timika. Babia. Ghana had Utim can go my hand and tap. Nana. Tanu when you bread and Tanu Babia Timika. Utim the ball. Sir. Okay. Na ya chu de bia. Na ja woko. O ma do hu kan sika. Okay. Okay, na watch them amamre ba ko na je say ani brand e de kantam no. Yo nana am say nana sabi odi bi be ka ho. They no de be ka ho. Say mi sa nan ya mo bi say. Adventure so Ibi kan okay. da fefo nyina se. Na me ka so sa hina so majuman sabi. All right. Tukun continue sans hina na me ka say. Okay. De masembi a me kan bia. Ko to do. Sa. Nyimfo a ka o masembi. 1933 na me nana. Okay. Na otie kunya na amukwaju. Sa. Ona ye bekun kodi. Okay. O kan nyimfo na. Almost here kwasa ye ni asanti ni bi because e wo him so e no kre. Okay. Bekun ye location ni kwa nya asanti. Okay. Asante ni nyo ni si e hin mai. Okay. Bekun nya asanti. Okay. If you say Ndi man hene onsi bi da. Dabi. Since 1947. Dabi. More than 300 years. Bekun mahin bien wo kusa kire e muso kusa kire asante ni muso. Sene ne pamprao. Yes. Nananom kan 1933 dia. Tam kese pa wa obesi Yes. Obekun. E muso. Na bodia to so. E muso pa. Wa bodia to so. Yes. Nananom bodia to so. Yes. Hey. Ayimfunu bodia to so. Nanu se ye man akunya no man da ye na tabi ni program bisa bisapanya o hwe bekum mam ahirema Okay. na su lo kan se na pram no papa no kran ko yesu Okay. si adena wakokun modin kunim Okay. modin kunim wie na se tiye na modin beko tiye na me kasa ho a na be twam ti dia now Ekunu ba. ekunu ba Wow. ya re ko sempa Wa betema die tire no nye. Na me mpekura. Na mempa nti kunu kum. yes nti mpese bia se nyina hu se me osahina soma gemansa bia matra me nana amukojo akonwa so sabri a mete so de asante ye asante si ni mai inkusawa asante na mumbisa utufo se de dia na edifice ben na hukuma na busu na biti kroma na wabisi nyina ma yes ana yese utufo asantifo no bibie ni asese kra na asantifo brekum akpomusa mumbisa mo se se brekum ye nukura apart from the friends say nanu ya dasebre na dey kwa asante enukura ehun ti no dey kwa asante Dasebre amamkwade ehun ti no dey kwa asante because some na buy no office asante bitum aboa no enti mumbisa mo se odunfo betuma bo. asante man bitum aboa no Okay. because of nana kwakusia nana kraso hinonum nana bia okoka ntama akonwa no kodi mama nsema 1940s. 1940s Tam bono asam ekudi. asa no mokodi wo keke Okay. na mumbisa se so tunfo se brekum yinu kura adan na santi hine be na bakruma apart from nanu ya da se brewu ya yura da se brewu ya obayi Okay. santi hine bia ma de no maja wa ha omu bibia ni edifice bia ni ha Okay. asantifo obrekum akrom no so bibi brothers no the fresh okore be business iwa osu no free suta skb di akonom ni ade omu wie ekoye no asanti ni bia na kroma All right. they see then asanti group Na brekum yam de. Dabi oka say wrong brekum ya dey say ni busu ni be na ti kroma No no so na bo brekum. no dey brekum man no dey brekum man Ori fufu na bo. Broni a obo brekum man hini. Ono aso na bo sante na man. yes Idi na chese brekum na sante ne pe. yes Ye nyina be fa ya adwuma. Yes. Dakra. Yes. Bronu ba ko fa ya adwuma. Enti ha de adwuma. O chere mi. Doctor ne o ke kra no na me ka susu say brekum
1998 or 1989 ho baby na ye pet district. Okay. Na ye pop Brekum na Sata na the smaller district. All right. The brown food. Okay. Into your population e bibia Brekum asase no 50 miles radius. Okay. O fa say say o fa sunya akwenso a. O tra fence pe no. O di say for asase. Yeah. Sena so ko kakra bi no 10 miles mpo. Okay. Na akọ Doma road so a. Amoma. Okay. Eno so na opapem. O fa German road so a. Botokrum. Wapem. Ha so for ku ko sai pa. Okay. Si Brekum ye junction. All right. Brekum ye junction. Me say America say if you touch man the bar. Okay. Eno nkyere say touch man hin bitima bakru ma say. Country yesi country na touch man say be we na touch man hin. If you touch man ba. So be see. Yen kwon sa. Dabi. Yen kwon sa na abusuya no ana mu continue. Ade asante hin ye no. New colonialism. Yeah. New colonialism. Yeah. Kwame Nkrumah his wisdom no say as say teach. Edu mi go kuma se price body akesim backward Ashanti ni ade. Bie no. Yes, body akesi. Oh, backward Ashanti. Okay. Uno mo ko kuma se ko kura ko du okura ze nkrofo na abayi. Na nipa se modo ya kasa no wen. Nti bi de me kan pain say. Sana ko via Ashanti ku so ayi ni. O ko so ama Ashanti fo. Brekum mapa de se ne na no papa na emuso. Okay. Nipa mo se mo na mo ne ba ko mo ti mo betwa unity bisa se kuma se kure abobo di mampon no o he be na afu mo tu fa ko twa ni na so obi bekun na no po asem David bekun kure Asantefo bibia ni kuruma ahemfia esi na naboache na Boachi 1949. Okay. Brekum ya na si ya hinfi. Okay. Brekum ya na chichi le kuru Brekum no na hard working people. All right. The kwayem. O se be ko se do koko pa. Yes, oko mema do kwani so. Oko ha do kroma. Yes. Ayinasu o ma do koko. Mo ba sia o. Yes. Koko ayeda for me asa. Yes, oko do mem kra Brekum kra o. Udu mem sisi a Brekum kra o. Oko se bi num na adi nyina. Oh, se bi se new Brekum. Yes. Contract yo. Yes. E o new Brekum. No kre. Nti be ye aduma pa. No kre nti tama ewie we nu wie ye no a. E friend say sabi o koko sem no. Yeah. 70s, 60s, over no. Okay. Ade ebo Brekum ye abutiri. Okay. Yeah. Brekum for boga no kopa. They say we research Brekum ha. Obi say nkuru adam bebre o Brekum ha no. Bogus. One obi who dan prayer. Bogus. Koko boga. Dan ni na boy Brekum for na achichi dem. Sir. Mu misa say we utu for ka say Brekum ye ni kuro Brekum ye ni kuro. Ne busu na ne biti kuro ma. They have room for location no sabi o untimi paja Brekum ko Asante na say kwa ro ade ba ko esi ehunu say de bia me kasa se me betu na nakwa Amabuachi. Okay. Itu na Amabuachi no. Okay. Na nakwa Amabuachi politics ma itu na Amabuachi samba. Okay. Sisi school no so mi. All right. Brekum for na ye dey yesisi Sa Asante ni ni hwo sa nti no me pese obuhu se mu misa mo se Brekum na Amabuachi tam no de na ye okuma se no ko Brekum ni edi e ho so. Okay. Na Amabuachi na Masasi hospital Holy Family Hospital. Yeah. Brekum water training college ni ade ye di e ho so. Okay. Ahemfo na ka ho ye atankumia na ka na Amabuachi. All right. Me nana oni na Amabuachi. Okay. Di na Nana Martin. Okay. Martin Yajira. Okay. Nana Martin. Okay. Ye ni Kumasi. Ye ni Kumasi endi bibia ye. Se ni amo nananom e kan. Yes, be say bronfo ni na hu say. Kata we. Akas. We 1933. Yeah. 1933. And na Kata we na kire say. Kata we nye foforo. David. Brekum traditional council. Brekum ahemfo no nye resolution foforo nko say. They ko kan Asante Man Council. Mo nye resolution. David. That's the in so wisdom no. Fi say ko ha no beto no ko.
Okay. Your non-quan call traditional council decision. Dabi. Much means Dabi. Okay. Yes. Okay. All right. Let me make it clear. Me Osahina Suba. And then of course, until I say awkward, not for you. Exactly. Because all the choir and Nanka, except traditional councillors in our transit. They said it let away. Yes. But transia, but passing resolution says, and there your minor echo should be as no passing resolution. Yes. Now, at Jankuanu, now pass a resolution be as a echo. Now, call Sorena Pontecro, now Cordia. Then I copy. Then I won't now. Distance, cry, no, distance. Okay. Lotta, since I am no Casay. Okay. So I didn't see that. Okay, Matthias. And he says, yeah, look, my person, the Tikoshino, and Yajma, in the sense, economic wise, it doesn't make sense. Okay. If you become Kokumasi, 100 miles. Okay. Solid 100 miles. Okay. Kokumasi programs are Sabine Yapon. Okay. Okay. Who could do a Sebi allowance Benedict. Nothing. Akonya kra betra so kra no. He said Oko high. Yes. Nti moko high. Yeah, akonya etraso, you could do Kumasi akonya etraso no ye high. You be 10 days adabia ho high. Ba akonya. Hey, e wo mo ntia ho. Me na make kire. Wow. Nti ya de enwa. Ya tete. Atete se. Nti me beja me kire beku fo nyina ne bro fo nyina se. Ya tete. Beku ya bro. Okay. Ya sa se no ye wo bro region. Yeah. Asemba bro ha enye Asante na kan asema. Asante region wo mo House of Chiefs. Ni enso wo House of Chiefs. Asante region. Wo mo House of Chiefs. Yes. The command to. Then anwa ayi o say nko bi awu fi mu. Nka ntumfo Santini biansi. Biansi be kumada. Okay. Yes. We fufu ni si aba. Yes. Only my ni. No be my. Yes. Okay. Yes. Because okay say Bono East ahafo ne Ashanti region na sabre no aman hena abrofu page 27 ah. Yes. Brekum ka ho bidia. Na say brekum dimpa. Because if you are no ene dua nkwanta no nyina yere be say brekum ntwa no unim. The whole your bro brekum na court ba hafes. Okay. Nti mri be na dua nkwanta. All right. So kuru na wa hafu nya na ba ne tam. Okay. Omu nyina na brekum no moba. All right. Moba. Okay. Mu nyina ba brekum. Okay. Nti me who reason why I say that time we 21st century. Okay. Yes, I go new glow. Yes, I did. Kwame Nkrumah na kan say new colonialism the last. The best reality for the say Bisrano. On Tana Santi. Okay. Na yes tribe. Okay. Yeah, have no for. Yo. Me cry by vetu or casa be casa Santi because Trans Santi man ponko ye djuma kakra wo. Okay. Okay. Na wo ba brekum ha. Wo dey have we research na bisa. Asante for brekum akromo no so. Okay. Omo properties e ja nyina bibra tontonko. All right. Na yede na kroni odia. Okay. Ubushani bi eni krum ha. Sa. Wo edifice bi eni krum ha. Okay. Wa kasa sebi kra asatu tumfo awo wasi kra sebi wo. First time I oba brekum ha no se asebe yi ya oba. Ayi na de ba. Ni nyame ni brekum fo nya asantefo. Enti brekum fo yenye asantefo odofo subscribe na share. Nama atiefo ne adofo nkaya wono mo African History and Heritage TV afidikasi so enti kaseboy odofo emse asemisa no a mede baaye no nananom medamase moyi anu yie nkrata ya me nya free akasi ma church mu amantase ya aduma mo hu se nokwede a na mede beka nkrata mehwe so making kan edia ya aduma edia tro brekum abakosem kakra no ne beka hu ti brano no ni emenya ewo archives bia no me mama so ate nam de apa for interpretation orofo yedi nkita hudi no aba wiye atifo yedamase ye mamonitie
adehye nana Yeah. we dey koswa ye adwuma pa wo ye no kure na wo ye no se yi nyina bakosema wo ti grofo bibiri nim sa ti se ne se bi Dr. Mua o to si hu so bahwe sa no me a wo di ko book Africa ye ha no se ye ntwura de nto David ti sa yi a wo ntwura tu ye beboa ye sa ti ye bo abaso koswa ye ne wo ye no ami ku fa ne to apamfra Roma fa ne kra ne to apamfra na Ghana man so fa ne to apamfra ami da wa Yeah. yo nana ene that's it Nka